No. Ɛno akyi kwasi ɛdɛ Ɛno ya. akyi kwasi Easter adɛ. Sunday. Easter Sunday. Ɛɛ wonim sɛ yɛhwɛ manfoɔ kɔtena baabi. Oh yes. Na wɔn akɔgye wɔn ani. Yes. Na bea baako a na ɛyɛ recreational center ɛhɔ fountain nipa kɔ na ɛyɛ nwo ɛ nsuo a ɛbɔ nwom. Yes. Na ɛma Nsuo ebu asorɔkye. bu asorɔkye Aye. na obi akɔ hɔ na kyerɛ sɛ wɔgye n'ani ɛwɔ hɔ. Na Rattray Park yi a Kumasi Rattray Park. Akuma FM. Yes, we told sɛ story a ɛba kyɛ sɛ akwalaa baako akɔ akɔtɔ nsuo nim. Wow. Pool na ɛwɔ hɔ no bi mu. Ɛma it was a very sad moment a kyɛ sɛ now mo a mohwɛ Facebook page ebi a afei na wonim sɛdeɛ Rattray Park esi ti a, this is Rattray Park. Na gye mepɛ sɛ wɔma me background to Rattray Park. Kofi. The year Rattray Park yɛ establish yɛ, the purpose of Rattray Park, and ɛnɛ how a Rattray Park is been turned into, and a lot of people are raising concerns ɛwɔ ho how a ɛnɛ Rattray Park no yɛsi adɛn the purpose of Rattray Park Akuma and FM. why Rattray Park is moving. And Jebi, give me this perspective. And there's an era view of Yes, Rattray an Park. era view Ma, of- mame Rattray Park background. Yes, Okay. Kumasi Rattray Park. Kofi, wobɛkae sɛ Kumasi Rattray Park, Kojo Bonsu ɛna ɛsiiɛ. And time a na ɔwɔ KMA no. Now let's establish that fact. Sɛ ɔno na ɛsi Rattray Park. Na Kofi, Rattray Park somewhere around Rattray Park before 70 date no bɛba no. Rattray Park ɔmo ɛyɛ ne sɛ ɛyɛ recreational center. A nkurɔfoɔ bɛtumi akɔ hɔ nom, pool wɔ hɔ, bar wɔ hɔ. Amusement center, Yes, obiara ɔbɛkɔ bɛtumi hɔ akɔ akɔgye nom, n'ani akɔ akɔgye and those n'ani. things, yeah. Wobɛtumi Akuma abusuafoɔ no biribiara FM. akɔ hɔnom na biribiara so atumi ayɛ yie. Na somewhere around 2018, if my memory serves me right, ɛna Kojo Bonsu ɛyɛ n'adwene sɛ ɔde Rattray Park ɔba bɛtɛne the face of Kumasi na wa make that place a befitting place a nkurɔfoɔ bɛtumi akɔ hɔnom. Na ɛde attacks bebree, nsɛm bebree ɛna ɛde baayɛ. Na mepɛ sɛ mema wo details wei na wote aseɛ yie paa, mo a motie yɛn. Na before sɛ yɛbɛkɔ ɛhɔnom no, Kofi, nkora a wɔn awu ɛwɔ swimming pool mu no, ɛnyɛ first time a esi ɛwɔ Kumasi nie. For Rattray Park there, this is the first time you are hearing a news like this. But Kumasi hanom Akuma sɛ deɛ, FM. ɛsisi bebree, 17 year old boy, 9 year old boy ne n'asefo, ɛsisi bebree ɛwɔ swimming pools mu ama ɛhɔ nom no. Asat now, baabi a asɛm no sii yɛ no, those places have been abandoned. Well, specifically on 20th of June 2015. It's 2015. Ɛna ɛyɛ Rattray Park inaugurate yɛ. And it was done by Asantehene. Asantehene. Ɛna Kwadwo Bonsu. Ɛna the then president John Dramani Mahama. That was the situation. Nti the botaeɛ nyinaa Kofi no sɛ Medase. na in the honor of Captain Robert Sutherland Rattray, Rattray. a Scottish. Akuma FM. Assistant Colonial Secretary at the Gold Coast, and no a member of the Legislative Assembly of Accra, 1919, and a Rattray. 1919? Yes, 1919. Oh, okay. And they did to Rattray Park. Ah, okay. Yes, the din yɛde to Rattray Park na ɛwɔ hɔ no. Nti ɛti tama Kwadwo Bonsu establish Rattray Park no, this was the nature, this was the beauty, this was how creative Rattray Park na esi teɛ. And then this is how the Rattray Park has turned into. Maame, the current phase of Rattray Park a fufuo, abeteɛ, Sisi a banku, ɛde biribiara wɔ hɔ bi, biribiara wɔ hɔ bi. Akuma ɛwɔ Rattray FM. Park hɔ Biribiara wɔ hɔ bi. nom bi. And it's a very, very interesting time. Akyɛ sɛ wobisa obi asɛ, has Rattray Park changed the face? One major thing akɔdwobo nsuo di ho yaw ɛyɛ why, how a ɛyɛ Rattray Park ɛnɛ yasesa the purpose, The purpose of Rattray Rattray Park. Park. In fact, Kwadwo Bonsu from the onset wamfa swimming pool ama hɔ. Wɔfa swimming pool ama hɔ na yɛ Rattray fountain na ɛwɔ hɔ. Ne ni swimming pool. Oh, okay. No, it was an amusement center. Kɔkɔ I see. tena hɔ ni those things. Nti nɛ Sisi a this is chɔba no na ɛwɔ ah hɔ yi. sisi a chɔba ne drinking spot Nti, no na ɛwɔ hɔ nom. In the wisdom of Kwadwo Bonsu and how our establish here no, he didn't bring ɛyɛ chɔba. Akuma Yɛne FM. Reporter ba no sɛ abɔfra baako n'ano Kwasi Ada ofiri mu yayaya. Yɛ maame Janet Opoku ne ɔno ɛna ne ba yɛsɛ ofiri mu ɛwɔ Rattray Park yi. Awo anɔpɛ yi, Kofi Asantini, Akoma FM, mema yɛakɔ biribi abɔkɔ deɛ. Mpakyɛ. Kafra, ɛdeɛ na esi yɛ? Ɛnu a Kwasi Ada no, afi bi a mede me ma no pie ɛkɔ ɛɛ Ɛyɛ occasions bebree ansa na me maame koraa bɛfa wɔn akɔ ɛɛ sɛ ne hɔ akɔdi holidays. Nti nkwadaa no nyinaa na ɛkyerɛ sɛ deɛ ɛnɛ deɛ yɛbɛkɔ ha anaasɛ yɛbɛkɔ ha. Nti last year ɛyɛ December no wɔn kaa sɛ wɔbɛkɔ China mall na mede wɔn kɔɔ yɛ ansa na mede wɔn kɔ maame hɔ. Nti afei nso wɔn kaa sɛ wɔbɛkɔ Rattray Park. Nti Sunday no na mekaa sɛ Monday deɛ mɛto pɛ nnipa bɛba hɔ bebree hɔ bɛyɛ bitibiti nti neɛ mede wɔn bɛkɔ Sunday after church na ayɛ sɛ Tuesday no maame aba abɛfa wɔn mo. Nti Sunday no yɛpɔn asɔre na me ne wɔn nyinaa ɛfiri ɛhɔ nom yɛba asɔre wɔ Arts Christian Center ɛwɔ Sobolo. Nti yɛpɔn yɛ no a na yɛfaa kaa na me ne wɔn nyinaa me ne wɔn nyinaa ɛbɛsene ɛkɔɔyɛ. Ntsi yeduu hɔnom no nna ketewa no yɛ sɛ obedware na mekotwaa tekit maa no na ɔno kɔdware. Ntsi yegyina hɔ a na ohun sɛ nkwadaa no gu pool no mu bebree na wɔredware na ɔse mama me nso medware o. Na mese meworɔworɔ ho na meretɔ adeɛ wɔ anim hɔ a mesisi a nti meba makotwa wo tekit ama wo na wo nso woakɔ akɔdware. Enti me just a few seconds na me ne pieeɛ no a merekɔtɔ adeɛ aba no, manhu deɛ ɛsiiɛ bio. Na me mekɔeɛ no na akwadaa no nso, wohu sɛ nkwadaa asɛm deɛ, ɔno nso kɔtɔɔ mu a na ɔno nso redware. Enti mebaeɛ no, a mewura mu no a mekɔtɔ adeɛ a mewura mu hu sɛ me ba ketewa no apue fi pool no mu na ɔnam soɔ no, metoo m'ani na ayɛ sɛ me ba nika no a ɛhyɛ me na mehu sɛ me ba no da na ɔmo ne kyɛ sisi me sa. Ɛdeɛn na ayɛ me bɛyɛ ɔda ɛsoro hɔ yi, na tam bɛn na ɔkɔtɔɔ nsuo no mu. Mede mmirika kɔ na sɛ ehuru fi m'anim ne adeade na bɛs na wɔwɔ Rattray Park hɔnom na wɔhwɛ pool no so no, mmienu ka me ho na wɔpagyaa no na yɛde no kɔɔ emergency. Na ne kasa nyɛ mu no, doctors no pa kyerɛ sɛ ɛne sɛ owu wɔ Rattray Park hɔ koraa dada ansa na yɛde no duru oh. emergency hɔ. At the time a mudu hospital no na wawu. Ɛne sɛ saa na ɔte because wɔn sɛ n'akoma no mbɔ. a. Na wɔntumi nhome. Nti wɔn sɔke no ma akoma no afei na akoma no bɔ kakra nti ɛbɔ kakra na na ɛsa te kɔɔyɛ. Hmm. Nti yɛyɛ baayɛ no na me ne ba no ketewa no ka kyerɛ me sɛ mama na bɔɔlo da mpanimfoɔ no side hɔ. Okay. Ɔkɔ no yɛ n'adwene sɛ ɔkɔfa bɔɔlo no bi. Ah, na de na Nti na odi nipa kan kɔ na nipa ni nipa wɔ mpanimfoɔ hɔ side hɔ. mpanimfoɔ kora adwale wɔ wɔn side hɔ nom na mpanimfoɔ adwale wɔ hɔ. Nti ɔyɛɛ sɛ ɔkɔfa bɔɔl no wantumi amfa. Ɛna ɔsɛ akɔ second time na ne ba no sɛ Reverend don't go, Reverend mɛnkɔ na ɛhɔ yɛ mpanimfoɔ mu. Mm. Nti I don't know sɛ taxi no bi na ɛpaa no. Mm. Anaasɛ bɔɔl no a ɔrefa no ɛna like ɔkɔtɔ nsuo mu na ne deɛ na menim nti mentumi nkyerɛ so ɔho. Saa na ɛkɔbaeɛ. Mm. Wow. Atiefoɔ sɛ bi afei na wajoin yɛn ni aha yɛ Akoma 87.9 FM. Ɛdin de Aduana Bakofi Asante. Uh, na no pɛ very sad news. Uh, over the weekend, Rattray Park, uh, young boy afiri mu yayayayayaya ɛwɔ Rattray Park. Na akwadaa no wadi mfie sɛn? Nti akwadaa no 9 years na ɔyɛ nkɔbɛnya 9 years on the 14th November. My God. Ah, ne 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 full name yɛ sɛn? Opoku Mensah Bonsu. Nti moyɛ dodo wo ne ne nuanom sɛ na kɔɛ? Ɔne ne nua baa ne ɔmo nkwadaa yɛ tu. Nti ɔne n'akyiri ba baa no na me nua kɔɛ. Nti ɔno na ɛyɛ panin? Ah, ɔno na ɛyɛ panin. Ah, ɔmo papa wɔ yi? Ɔmo papa nso na ɔwɔ fie. Ɔno deɛ ane ne ne nhyɛ da mpie saa. Ah, nti agya uh, wo ne nkwadaa no monkɔ na monkɔgye mo ani kakra na na mm. ɛyɛ first time a ɔkɔ hɔ ana? Oh, this is the second time a yɛkɔ hɔ nom. Na menim sɛ modu hɔ a mobɛnya tour guards a wɔn bɛ safety officers ebi a uh, pool no nkwadaa no yɛbɛma wɔn orientation ha yɛ mpanimfoɔ dea monkɔ ha ha ma monkɔ ha saa nneɛma no nyinaa nkɔ so. Daabi, wei kɔ yɛ na me ka sɛ metwa children ayi ne bi ama no no, ɔmo twa ma ɔmo de blue tack bi ɛbɔɔ ketewa ne nsa. Nti na me ka kyerɛ ɔmo sɛ, te sɛ me ketewa no kwan nim sɛ ɔno bɛyɛ ayi nti me ka kyerɛ no sɛ mo mforo ɛsoro hɔ nom. Ɔho, ha nti ɔnkɔ side hɔ ɛyi nkwadaa no deɛ no nkɔ dware. Ɔho, nti bɛrima no deɛ me me ma mankotwa biara ama no nti no me no manka biribiara saa anyɛ dɛn ankyerɛ no. Mm. Nti what happened? E, odi how many minutes ɛwɔ nsuo no mu ansa na Yɛyɛ wɔyi no? kɔtɔ nom no tɛbi ɛnyɛ 30 minutes. Yɛnyɛ 30 minutes na issue no happen here. Yɛnyɛ 30 minutes. Nti at what point in time. Nti aduane a mede kɔ yi nyinaa ɔmo nyinaa obi nni hɔ odidi yɛ. Ah. Drink o aduane o obi nni hɔ odidi yɛ. Hey. Adeɛ yɛ ya kafra wate. Nti sɛn na wasi atake no esi yɛ na at the hospital nti at what moment na wɔn ka kyerɛ wɔ sɛ nti tɛma na wɔn de ɛ wɔn hwɛ ne heart beat ne adeade ne nyinaa no na wowɔ hɔ bi na wogyina wɔ hospital hɔ bi. Mpakyɛ na megyina hɔ nti mehu sɛ doctors no atwa ne ho ahyia a wɔn gu so wɔn yɛ na doctor baako ɛɛ menim sɛ ɔyɛ nurse o ɔyɛ bɛyɛ o na ɔno wɔ first Wode ambulance ba a, first room no a yɛdi ka de no ba ansa bi a yɛaka sɛ wɔnkɔ red anaasɛ wɔnkɔ ane sɛ wɔnkɔ ne sei no. Tam a wɔn ɛyɛ ayi a na wɔn reyɛ wei no, wɔn de no kɔɔ, wɔn kaa sɛ wɔn de no bɛkɔ red. Na wɔn de no kɔɔ. Nti wɔn de no firi hɔ wɔn de no kɔ no, wɔn ama no anni akyiri. Na nurse baako de me tena ase ne mu ase ɔretu me fo, ɔretu me fo, na obisa me sɛ, sɛ mentwa awoɔ? Na mesɛ daabi. Ɛna ɔse, na wo mma no yɛ sɛ metu na mekɔ, megya baako no koraa wɔ akyire, nti gye sɛ mefa kaa san kɔfa ne ba, na ɔgye me tɛlɛfon na mekɔ, menyɛ fast mm. na menkɔfa no. Mm. Nti mekɔ na sɛ akwadaa no kɔ yɛ mɔbɔ mu gyina ne nneɛma no ho, adwale no kɔ agya adwale na ogyina ho na mekɔfa no yɛ dɛn, ɛde ne baayɛ. Nti baa na ɔka kyerɛ me sɛ menkɔgye card wɔ ne sei, na dɔkta baako panyin no pɛ sɛ ɔne me kasa. Nti dɔkta panyin na bɛka kyerɛ me sɛ Wɔatry wɔn best sɛ wɔbɛyɛ biara but deɛ wɔn da so gu so sɛ wɔbɛnya nkora no nkwa ama me. Nti Lotto Park foɔ no nso deɛ wɔn ka kyerɛ me sɛ ma me ma me mɛ deɛ ehia nso akwa no bɛnya nkwa na biribi a wɔn bɛsom. Okay. Nti ma me nyɛ ɛyi biara. Nti wɔn gyinagyina me nkyɛn aa kɔpem me sɛ akwa no papa ɛne ne sista ɛbaa hɔ no ansa na wɔn kaa sɛ wɔn resan kɔ akɔhwɛ akyire nti no de wɔn de wɔn namba maa me sɛ deɛ ebesie biara no memfrɛ wɔn nti papa no baa na dɔkta no nso ma me pieeɛ ɛna ɔne papa no deɛ ɔne no hyɛ hɔ kyɛeɛ ɔne no hyɛ hɔ kyɛɛ nti saa ta no nyinaa ɛsɛ owu na me ne yɛ ɔbaa no nti ɔmo nka nkyerɛ me sɛ me ba no afiri nti me ne nua bɔɔ ɛdi m'akyi ɛna ma me yi sɛ me ba no kɔ Because da mo mo firi hɔ ba no, ɛyɛ sɛ ɔde ne nsa to ne ba no ɔde ofi nsa na ne yi sɛ ne ba no ara yɛ nyame dea. Oh, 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 oh. Anka me ba no nkɔ sɛ nka me nkora no. Nipa akwa no anigye na ama no. Bɛsɛ nkora no deɛ. Mempɔtable. Deɛ ɛbɛsie biara no ɛgya sɛ me nyame. Ɛyɛ awurade. Ebi anka ama ne saa because doctors no pa kyerɛ sɛ sɛ anka akwa no nya nkɔ koraa. Nka ne ti no obenya problem. Ah, that means ne ti no ne ti no bɔɔ hɔ anaasɛ. Ne ti no kɔ bɔɔ hɔ sɛ ne ti no wɔ hɔ sɛ bɔɔ na mogya mogya efi ehwene mu ne n'asom nyinaa. Jesus Ɛna Christ. koraa that two part foɔ no ne mpanyinfoɔ ɛne me kun ɛna me papa ɛna polisifoɔ no wɔn kɔ ɛkɔɔ police station no wieɛ no wɔn san kɔ wɔn akyerɛ hɔ still na ɛsi still na mogya no ɛda so firi ne ti mu ba saa. Ei. Hey. Sɛ mpɛ a mebɔ sɛ apolisifoɔ no bɛyɛ ne ntɛm ama me na makɔ fie me ba no ɛma me atɔ me. Wow. Ah. Memportable. Oh my God. That is serious. So, eh, oh, na na ne nua ketewa no wɔyɛ awɔ ɛde asie deɛ. Akoma FM. Ah, ɔno na ɛsɛ wɔn sɛ na kakyɛ nso ne nua no nti ɔnka sɛ abifo ho bi nti sɛ obiara ka sɛ ne nua no gyina baabi a mo nkɔ ɔno deɛ ɔno sɛ ne nua no nka ne ho bio. Ɔno nso ɔno nso adi mfie sɛn. Ɔno ɔbɛnya 7 years ɛwɔ 7 June ya. But eh, me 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 deɛ mente aseɛ ne sɛ nipa dɔɔso wɔ hɔ and akwadaa no kɔɔ pool nim kɔtetɔɔ mu a o o I mean ɛno na mepɛ sɛ me nti wo wo wokɔ wokɔ pie ne so sɛ na wɔn ayi no anaasɛ obi na ɛfrɛ wo sɛ bra na ɔba no ate ato mu. Ɛnyɛ obiara na ɛfrɛ me, mekɔ adekora na mekɔtɔ manya bi. Okay. Nti ɛyɛ just a twinkling of eye. Mepie akɔ aba just a few minutes. Nti me ba na mehu sɛ akora no nika ɛhyɛ no na mehu sɛ me ba na ɛda sɛ ɔmo miamia ne bo. Okay. Ɛɛ menim sɛ bɛwɔ ɔmo taxi bi nti ɔmo ahu sɛ ɔyɛ ɔmo ɔmo dwale nsuo no bio. Sɛ sɛn I don't know. I don't know. Nti the only thing a metee no ɛyi mpanyinfoɔ baako no a wɔn ne me kɔɔ ɛyi ne sɛ akora no mmɔ tax ewura sɛ wɔmmɔ tax na ɛbɛ na ɔkɔtɔ nsuo bi. Mm. Oh, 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 oh. Nti kyerɛ sɛ wɔn nka nkwadaa a ɛbɛdware nsuo no mu nyinaa no yɛ ana wɔn bɔ tag. Wotua sika no a na wɔn de tag no wɔn de tag na abɔ no. Nti ɔno no no na kyerɛ sɛ ɔno deɛ nanka ɔnnware nsuo mu anaa. Sɛ mɛtoo no ɔkaa sɛ ɔbɛdware no na meyɛ sɛ deɛ ɔworɔ no ho na meba. Oh, metɔ na nka mɛkɔtɔ wei no bi ama no ansa na wakɔ. Ɛnyɛ sɛ merekɔ aba, nti sɛ menim sɛ biribi sɛ ɛbɛsi a, nka me ara no, nka megyaa deɛ merekɔtɔ no koraa na mehwɛ me ba no ansa. But menim deɛ ɛbɛsie biara no. Nti menya me, na menim sɛ biribi bɛtumi asi sɛ, na sɛ bɛtumi akɔ inside straight sa. Ɛno koraa deɛ ɛna wɔn sɛ nti wɔkɔ mu no, na body guys no na wɔn gyina nkyɛn, wɔn ahu sɛ akora no, wɔn bɔ wei no bi na wɔkɔ mu no, wɔn ansa no. Anaasɛ wɔkɔ mpanimfoɔ no hɔ nom, obiara ehu no, obiara ehu no. Ɛno ne me problem. And sɛ wo ne managers yi ara na na ɛnam, ɛdeɛ na wɔn ka kyerɛ wo, wɔn se deɛ, wɔn se report bɛn na wɔn wɔ. Wɔn deɛ, sɛ wɔn ne ɛɛ papa ne me kunu mu na akasa. Okay. Nti no, deɛ wɔn kasa no kɔduiɛ no deɛ, mentee ti me me kunu no tumi akyerɛkyerɛ mu sɛ ebia nkɔmmɔ no sisi baabi a wɔakɔ wɔakɔ aka ama no akɔdwa na sɛ ka me papa wɔ ha a. Na mpakyɛ wo kunu wo kunu wɛ? Me kunu ɔte me nkyɛn. Maame ne ne nkasa. Abusuafo ha yɛ Akoma 87.9 FM. Edin de Aduana Aba Kofi Asante. Anka Easter yi de anigyeɛ aba nanso Owura Opoku. Mr. Opoku kafra wate Kofi Asante ni. Nka gya after Kristo amanehunu a yɛn nyinaa nka yɛdi yɛ mefrɛ wo a na nka mebisa sɛdeɛ nka Easter kɔ yɛ no nso very sad news. Sɛn na wotee no agya akɔkora wo deɛ wowɔ fie no adwodwo abɔdwo sɛ mmaa no nkɔ ne nkwadaa no nkɔdi agorɔ mmra. Sɛn na wotee no? Na wɔ fie. You know, mepɛ mo sɛ ɔno mo kɔ asɔre. Na me deɛ megya mo kwan na ɔmo kɔ. Mo sɛ ɔmo de kɔrɛ super. Ɔmo de ma ɔmo sika na ɔmo kɔrɛ. Ɔmo kɔɛ, woman bi nso me ne no ɛyɛ yie ɔsɛ me mmra na mmɛhwɛ adeɛ mu ma no after church. Me me wɔ fie saa nti ɔno ɔyɛ ready na ɔfrɛ me sɛ me mmra. Nti mekɔ wɔ ntibuo ho. Mekɔ mu kɔ na me wife frɛ me sɛ ɔkɔɛ koraa sɛ towel de ɛmoa nkwadaa no afefa wɔn ɔgya no hɔ o. Nti ɔkɔtɔ bi abrɛ nkwadaa no. Na mesɛ ɛna ɛka ho na kɔ. Na ɔse bɛyɛ 5 minutes ɔfrɛ me a ɔse ka ho bra na mɛmɛ ewu. Yɛde no nkɔ emergency. Na mesaa mefa dɔfo de ba hɔ. Mebɛduu hɔ nom na sɛ emergency akwadaa no de me m'ani bɔɔ n'anim a mehu sɛ Wafiri mu. But na doctors no gyinagyina so a me na Of course. menni gyidie biara wɔ mu. Ɛdeɛ nti na wohu n'anim a na wohu sɛ akwadaa no awu? Akwadaa no wɔnhome ɛna wɔda hɔ te sɛ obi a ɔrewu pɛpɛɛpɛ. Sɛ obi awu na ɔda hɔ awu. Wotumi hu, yeah. But doctors no gyina ho, wɔyɛ bɛyɛ five, wɔn nyinaa gyina ne ho sɛ wɔrehwɛ no. Maame adeɛ baako a ɛyɛ me ya ne sɛ, sɛbisɛbi, sɛ biribi saa na akwadaa no nya home a, oxygen nni hɔnom a ɛde resi akwadaa no so. Yɛde manpower na ɛma no mframa wɔ gym. Wɔn de manpower, manpower na ɛma no mframa sisɛ. Manpower, dɔm a ayi bi kura te sɛ balloon no. Ɛno ɛna wɔn de rehwɛ akwadaa no. Nti ɛno bɛyɛ dɛ na akwadaa no atumi anya nkwa. Mframa bɛn na obenya adeɛ no ya baako paa no. Ba eh, wonyini sɛ ebi a that is the first procedure ebi a na doctors ne yɛ. Menyɛ doctor, me I don't pretend to be one, but me I, I, me nim deɛ. But wɔn wobisa wɔn sɛ deɛ nti na saa deɛ no na wɔn de. Mɛmisa wɔn na adeɛ kyeeɛ no ɛna boys no a na wɔn wɔ rescue park hɔ asɛm no siiɛ no yɛ a na wɔn kɔɔ gyi hɔ no ka kyerɛ me sɛ na oxygen ni hɔ nti na na wɔn yi so ma mpo a na last bi wɔn de ba akwadaa baako kɔɔ hɔ nom wɔn de no duru hɔ no a oxygen wɔ hɔ no wɔn de sii no so na akwadaa de nya mframa a ɔtumi sɔre. Oh. Nti ɛhɔ na ma mi hu sɛ sɛ ɛ na yɛnya na ma akwadaa no ayɛ dɛ awu no. Ei. A kyerɛ sɛ Rotary Park officer no baako na ɛka kyerɛ sɛ na oxygen fa ebi sii yɛ a wɔn kɔɔ yɛ na oxygen wɔ hɔ nti no ɛma akwadaa no tumi nya nkwa. Otumi nya nkwa. Hey, this is serious. Nti eteki bɛɛ how many minutes ansa na doctors ne ka kyerɛ sɛ akwadaa no wafiri mu. Menom mete doctor panin office ɔmo atena no office nti ɛhɔ ara na ɔbae na ɔse ɔmo gu so try ɔmo best akwadaa no akoma no ɔmo afɔ so ama saa astart ɛɛbɔ but problem ɛwɔ mu sɛ ɛɛ nsuo akɔ n'ahrawa ho ɛne ha ɔka nsɛm ba baabi a no adwene na anaasɛ mente n'asɛm na ɔka no exactly exactly nya afei na na ɔba bi ti medical terms ah ɛnti no Sɛ akwadaa no nya nkwa koraa no a, n'adwene no nyɛ papa. Ah. Nti ɔkaa saa no, nti me adwene baa me tirim sɛ, sɛ mba no wawu wɔ sɛ ɔmu yɛ, me mmom deɛ, deɛ mesɛ Nyame nsa koraa deɛ mfiri mu no nkɔ. Nti at what time na wo ne Rotary Park foɔ no hyiaeɛ, mpanimfoɔ no hyiaeɛ? Ɛno anɔpa na yɛkɔɔ police station hɔ kɔɔ mortuary hɔ, yɛsan baa Rescue Park baabi a akwadaa no kɔtɔeɛ no. Ɛna police panin a ɔwɔ region no ɛne Rescue Park mpanimfoɔ manager no, general manager ne panin baako, wɔn mmienu baeɛ nti bɛkyerɛ yɛn. Nti as at Sunday ne deɛ wo wanhu wɔn wɔ hospital hɔ? Mekɔɛ na wɔn afiri hɔ nom. Wow. Jesus Christ. Nti polisifoɔ no di asɛm na wɔn nso aka kyerɛ wo. Polisifoɔ no wɔn akyerɛ mma no asɛm a ebia nti wɔn sɛ anɔpɛ ne mma wɔn bɛhwɛ mu di nti akora no ɛkɔ fa so owuiɛ biribiara nti anɔpɛ bɔ nan korɔkorɔ me ne wife ɔpapa mmra na yɛn nsa nsa yɛnante mfa ho. Mo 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 kɔfa ɛdeɛ ho ɛɛ mo no mo kɔ he. Menim ɔse yɛn nsa mmra na ɔyɛ a menim ɔse ayifoɔ bɛba ho ɛɛ ɔse ɔka bi ɔse different ayifoɔ bi nso bɛba ho abɛhwɛ deɛ ɛkɔ bia nti mɛkɔ a na mehu deɛ wɔmpɛ sɛ nnɛ no wɔka kyerɛ me. Wɔn de wo kɔɔ baabi a na pool no wɔ no akwadaa no wɔn kyerɛ wo sɛ ha ɛna ɔtetoo mu ha ɛna ɔfiri mu. Wɔn kyerɛ me. Basɛ basɛ nnora nso na nipa dɔm wɔ hɔ nti mo kɔɔɛ no mo nyaa. Nnora yɛkɔ anɔpa no na nipa obiara nni hɔ. Okay okay. Afei na sɛ ne nipa 11 ewura hɔ. Ewura hɔ nti early morning naa na mo kɔkɔ yɛɛ mo deɛ ɛsɛ wɔn yɛ biara. Nsopoku ɛɛ adeɛ no abɔ ne pusa mewura ho ankasa akyɛfoɔ sɛ bi afei na ade wafiri no ato ha ha yɛ akoma 87.9 fm medin de aduana aba kofi asante awerɛwosɛm ne sɛ sunday ɛɛ mmɔfra mmienu ne wɔn maame na ano kwasi adayɛ yi ɛkɔ na Easter Sunday atwa mu ɛkɔ akɔ akɔ gye wɔn ani kakra akwadaa no a wadi mfie nkron wafiri mu yayayayayaya na ɔtetɔ swimming pool mu ama ne ti abɔ hɔ ama wakɔ wafiri mu yɛne abusua na edi nkɔmɔ agya ne nna akwadaa sɛsi a ɛɛ munya nya autopsy report ɛɛ wose apolisifoɔ nya nfa akwadaa no nso mmaa ɛnyɛ saa. Ɔmo nfa ma. Oh. Bɛrima nsu, bɛrima nsu, bɛrima nsu. Kyerɛ sɛ ɔbaa edi kan a o o first born no no. O first born ɛne ɛyi reverend. Opoku mɛnsa. Hey. Ah. Ah. Oh. Ɔkɔ sukuu ɔkɔ sukuu gyina sɛn. Yeah, class 3. Class 3. Yay! Akuma FM. Kafra wate. Kafra ɛya eh, nso moko na enim na. Ha. Um, mɛsan frɛ no yɛdi nkɔmmɔ. Na ma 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 menya ofi sɛ ahwɛ yɛ a me akora nso mesu bi. Adeɛ no ɛya. Adeɛ no ɛya. Maame ne wo wife ɛni nkɔmmɔ. Maame ne wo wife ɛni nkɔmmɔ. Hello. Ɔbaa pa. Mba. Awurade nkyekyere mo werɛ wate. Okay. Ɔnka ho ho. Deɛ ɛbɛsi biara Awurade na ɛnim deɛ ntia. Akoma FM. Mɛka ne sɛ Awurade nka wo ho. Meda ase. Abusuafoɔ ha yɛ Akoma 87.9 FM. Jebi. Kofi. It's a very sad moment. Very sad. Who say wabaka bia yɛ wahoɔden. Yes. Yes, wabaka bia yɛ wahoɔden. Na for akora wadi 9 years ɔwɔ class 3. Na ɔkɔ aba o akora n'ani gye nti te sɛ nea maame kan na akora n'ani gye nti ɔkɔhwɛ ma n'ani gye ayɛ no asi ne pɛ yɛ. I mean Easter bere mu deɛ na nka ɛyɛ. Onya good intention for them. Yes. Na ɔkɔ akɔtɔ adeɛ aba o. But you see, Kofi, my worry is ɔmo a na ɔmo wɔ pool no ɔmo ni managers a ɔmo tumi manage that situation. Rattray Park fo ɔmo ni obi a otumi hwɛ sɛ akora wei na ɛsɛ ɔkɔ dware, time sɛ na ɛsɛ ɔkɔ kɔ dware, ɛne situation sei because ɛba ne saa na obiara bɛpɛ sɛ ɔkɔ akɔ dware bi. Ɛna ɔmo sɛ ɔmo amɔ according to papa no ɔmo ama obiara tag a ɛyɛ identify sɛ akora wei bɛtumi adware, wei ntumi nnware, wei bɛtumi adware, wei ntumi nnware. Ɛna designated areas a nkora no bɛtumi adware. Wo sɛ pool no yɛwɔ nkora deɛ wɔ hɔ ne yɛwɔ mpanyinfoɔ deɛ wɔ hɔ. Nti ɛhefa paa pɔtee ɛna deɛ paa na ɛsi yie a ama mpanyinfoɔ a wɔn a wɔn guide Retro Park swimming pool no ɛnhunu nea nti a saa deɛ no kɔkɔ si yie. Akoma FM. Na na wonim I I I I want to believe sɛ sɛ wotie maame no a ɔse ne bɔɔl no kɔɔ na wɔn de bɔɔl redi agorɔ. Yes. Ɛna ɛkɔɔ mpanimfoɔ Ɛkɔɔ mpanimfoɔ. ne ɛdeɛ na ɔkɔ akɔfa. Ɛna wohwɛ a wɔslip yɛ. As to maame n'ankasa account no, nso ɔso na ɔni hɔ Yeah, nti na no, ɔni hɔ nom bi. She has no understanding exactly deɛ ɛsi yɛ. Yes. Anɔpa yi yɛne Rattray Park manager akasa. Na what he tells us ne sɛ polisifoɔ egu so yɛ investigation. Polisifoɔ bɛn? That is police. Nti wɔn ɛbɛba out within the next 24 hours Akoma FM. after the Kofi, police but ade ne si investigation. Sunday. And Yes. today is a Tuesday morning. Today is Tuesday morning. Yes, more than 24 hours. So what More is than he telling 24 us? hours. Nti, ɛyɛ too bad. I mean, what kind of system is this? Adeɛ ne si Kwasiada. Kofi onim sɛ nnora yɛsan yɛ program ɛwɔ Rattray Park. Yes. After sɛ adeɛ ne si Sunday, na nanka ɛno no should be enough sɛ na kɔmɛ close that place ne down until investigation is being conducted. So police never advise it. And the No, police but didn't Kofi, advise. morally, No, morally, that they should be, Bravo. they should be able to think twice. Police for will have to advise say for the SCN A B A but Kofi, the security but did not morally, advise them. Morally, No, we don't deal with moral here. mpanyinfoɔ No, mpanyinfoɔ no. a mohwɛ Rattray Park Jebi. obi aba waso ɔyɛ na biribi aba abɛsi wɔ hɔ nom a wɔsɛ ade kyɛn mɛ esa bɛ organize program wɔ hɔ sɛ ɛyɛ dɛn and it is not just a situation o, obi na ewu Meba. akora minor. Tio, ɛyɛ dɛn ara they will organize program wɔ hɔ. Kofi, I get But that the point. point is I that get that point. Papa ne say They still want to make business out no of no, papa ne say police foɔ no kɔɔ hɔ ɛnora anɔpa. Yes, ɛnura anɔpa. Ah, what they needed to go there to do, ɔmo akɔ akɔyɛ. Yes. So you Yes, can't blame but Kofi, no sɛ me ɔmo me akɔ yɛ hɔ- manager. Yeah, Mepa me kyɛw, te ase me o. yɛ manager of a facility. Obi afiri mu wɔ hɔ. Police ɛ investigate. Police have not advised me say I should close down the area, and you are telling me Kofi, say I should but close down Kofi, the Kofi, area. but morally, you are saying Ɛnyɛ say you don't moral deal, asɛm you are na not yɛka dealing o. with moral issues. No, But no, na no. ke yɛ ka deɛ. Ma the At this regional point in time. regional admo director afrɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔcomment. Kwabena Sɛnkyere. Kofi. Anɔpɛ yi okay, ma menim officially sɛ na moyɛ aware of the asia Rattray Park. Kofi, ma memfa akwanya yi so na menkyia wo ne watiefoɔ nyinaa. Mema ɔbaatan no a medii kan interview no, mema no yɛ akɔ. Kofi, 2015 meka ho ɛna Kodwo Bonsu yɛhyehyɛ wɔ mu a wɔn kɔ Germany. Nti after Germany ne ɛbaeɛ no, I think sɛ ɛyɛ one of the park, I think sɛ nyɛ Dusseldorf a ɛna park no wɔ a na ebi a na wɔ north hɔ baabi. Mɛkae ekuro din no, mɛkae na mɛde ama wo. Nti wɔn de baeɛ no at the executive committee meeting, wote aseɛ, the chairman of the executive committee, Kwadwo Bonsu, ɛde baeɛ no, ɔpresent yɛ na mia ɛna mekasa ho a sɛ we should adopt that place no. Nti asase no tɔ no koraa no, ɛkɔyɛɛ biribi a na ɛwɔ hɔ. Nyame nkyɛ adeɛ. Ɛɛ deɛ na ɛha adwene sɛ moka biribi a yɛnam aka ɛɛ ɛɛ nnipa no a wɔde ba nnipa no, but it is the assembly ne Kwadwo Bonsu nko a ɛkɔɔ General Assembly. I was the one who, I mean, defended everything. Yɛsi Rotary Park, yɛnka sɛ children's park. Na na woka wɔ sɛ si asɛm a na obiara bu afu sɛ wote ase ne ebinom di w'atɛm ne that kind of thing. During the transition no, ne nyinaa ehu sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ankɔ yie. There's propaganda. Ade no so no, ɛyɛ for the people of Kumasi, ɛnyɛ for the people of one particular party. Na mebo Rotary Park, as we speak, is it still under KMA? Because menim sɛ it's been sublet for a private manager and a developers are almost for about 25 years development. Kofi, that is my worry. That is my worry. Now that, okay, worry, at that time sɛ na woni assembly hɔ bi. No, Kofi, I was at the assembly. That's assembly, the free assembly just 2 years ago. What you say? Na me worry any kɛseɛ ne sɛ ansa na obi nfa biribi mmra assembly no, contractor no kɔhu assembly man wei, kɔhu convener wei, kɔhu convener. Nti the assembly as a body no, the assembly member legislators no, we don't do due diligence. Kofi, wɔn deɛ mekyerɛw no. Yeah. No, but sɛ Kwabena Senkyere, ayi the original design of Rotary Park na swimming pool ɛni hɔ. Dabi, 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 dabi. Na swimming I pool know ni the hɔ. Original design. Who did it? It was a park, amusement park. It's not a children's park. Kofi, yɛhwɛ Kumasi nyinaa. And There is nowhere. And moreover, me worry ne sɛ swimming pool koraa ba hɔ a, there's nothing wrong with that. But the Obi me ba- managers of the pool must take precautionary measures. Say, okay, wei gyina ha, akwadaa wei bɛkɔ ha, yɛwie, and that is my worry. I mean, sɛ how has the manager, because maame no make a very, very profound statement bi na obi adwene kɔ so a, ɔse the managers of the pool no ka baako ka kyerɛ ne sɛ wɔn mo kɔ hospital hɔ no na wɔn mo hwɛ a na oxygen ɛni hɔ na the last time ebi si a wɔn kɔɔyɛ no na oxygen wɔ hɔ, nti no wɔn de si akwadaa no so ma akwadaa no ɛba nkwa mu ntɛm. That means if I'm taking the woman kaayɛ to anything serious, ah, this is not the first time, and that is a dangerous thing for the area. Sɛ wo maame wie a, nka wobɛhu so. Nti sɛ if sɛ yɛde ma private contractor, right, yɛde ma private contractor, then the design no a yɛdi kan yɛ as a Rotary Park no has to come back to the assembly for approval. Now, how do you know say and go back to the assembly for approval? Kofi, Kofi, I'm telling you, Kofi, I'm telling you sɛ akɔ approval, akɔ back for approval, me nsa mi ho, because I was a member of the workshop committee, an integral part of the workshop committee. So what you say? And at the same time no, ɛwɔ sɛ yɛ detail fireman ɛwɔ hɔ, NADMO person has to have a ɛyi office ɛwɔ hɔ, as we did at Kejetia. Kejetia say kɛkyerɛ ɛyi sɛ Memportable. Former mayor sɛ at the ɛyi regional security council meeting ɛna mi de ba yɛ, I wrote a letter sɛ there should be the an office should be allocated to the NADMO so that frequently, anɔpa, ahomakye, the NADMO will go round with the fire services, educate the people who anwummerɛ ɔmo pɔn a, we also go round, educate them, mo nunum mo fridges ɛne nneɛma nneɛma, and we do all this inspection. Yɛyɛ this debate, manfo hu ne sɛ after Sunday a obi efiri mu na nka the following day class, Monday ɛnra ɛni kura sɛ nka event bi akɔ so. Opinions are divided. From where you sit, who said there was anything wrong? Kofi, there's a lot of things has gone wrong. Wetin I say? Hwɛ Kofi, maame fa saa scenario wei ntwam. Edwuma bi NADMO, mekɔ inspection wɔ Bosomtwe. Mekɔɔ yɛ no, na nkurɔfoɔ bi firi America. Wɔn nyinaa ba ti nsuo no so, and I called all of them and stopped them. Sɛ me ma wɔn fly unless sɛ they have a vest. on them ansa na mama wɔn afo board no. And lo and behold, ɛyi life vest a ɛkɔfa baayɛ no, Kofi, wohwɛ life vest no a, wobɛsrɛ wo. Ɛna mema wɔn twɛeɛ ansa na yɛba Kumasi abɛfa about 50 life vest NADMO ansa na mede maa me director wɔ hɔ ɛne honourable uh, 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 DC Lɔsomani and allocated to them. Ɛna me kɔhye wɔn sɛ nobody, obiara ni hɔ a ɛwɔ sɛ ɔfa ferry no anaasɛ boat no wɔ nsuo no so without the approval of the life vest. Na nipa no so ɔfa life vest no, ɔyusu life vest no so a, they should charge him among the normal charge a wɔn de acharge wɔn no. Kofie, kɔ all the private ayi hotels a wɔn wɔ, wɔn wɔ ayi swimming pool nyinaa no, nkwadaa akwadaa biara wɔbɛtɔ nsuo no biara no, wɔwɔ ayi, how do you call it, wɔwɔ life vest. Portable. Sɛ wote aseɛ, ɛwɔ nsuo no mu. Okay. So ɛna yɛsa wɔ swimming guard no so a, they just go around the swimming pool. So what kind of So, so mo mo take it up na me get in touch. I'll get in now. Now, Walker, yeah. Atefo mo a mo hwɛ yɛn Facebook page no, Walker, you wa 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 yɛ events, wa wa monitor, wa follow unim Rattray Park per se. Now, this is the swimming pool side. Atefo a etie yɛn, ebi na wɔn nim the exact arrangement. Take us through swimming pool na ɛwɔ no. How is it? Okay, baako fi. Ne height, emu tenten, ɛne sɛdeɛ esi teɛ, and over the period a wayɛ programs ahodoɔ wɔ hɔ no, how has the managers been responsible ɛwɔ hɔ? Maame nti o. Okay, Kofi, yɛfrɛ no sɛ Rattray Park swimming pool hɔ no. Rattray Park. Now this is the swimming pool. Ah, where swimming okay, now pool. Pause, Pause mami. Mami, aha. This is the side. Apachane. Okay. Yɛfrɛ no sɛ Entry point wɔ. Entry point wɔ right side. Baabi a ɛyi nkonnwa mmienu si no. Atiefo a ɛhwɛ no, nkonnwa mmienu no. First pool na wohu no ɛyɛ nkoraa no pool. Ɛna second pool no ɛyɛ mpanimfoɔ no pool. Atiefo, bra Facebook page na yɛnya this perspective to it. Right now this is it. Nti mu zoom wei no ma me. Good. Pause no, pause no ma me. Good. Now zoom na pause no. Good. Thank you. Ɛyɛ. Nti this is the perspective. Okay. Nti ɛhɛnfa na ɛyɛ nkwalaa ne? Nti first ayi, first one a ayɛ sɛ kyɛlɛ bi no. Ayɛ sɛ kyɛlɛ bi no. A ayɛ curve bi saa no. Ɛna ɛyɛ nkoraa ne deɛ. Ɛna deɛ ɛyɛ tenten ayɛ sɛ tennis court no. Ɛyɛ mpanimfoɔ ne deɛ. Nti wohwɛ a, mpanimfoɔ ne deɛ no, kwan da ho ara twa biribi ho hyia saa de ɔba. Nti wotumi dware mu aba se. Na wowura Rattray Park a, efiri right a, baabi a car red ne si no, wowura mu a, wofa ade na ɔmo ahyehyɛ no, ɛyi ɔmo ahyehyɛ ayɛ sɛ kyiniiɛ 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 no, wowura mu a na waba, wopɛ sɛ wo swim a, edua bi wɔ hɔ. Mia play ma me. Mepatwa mo, mia play ma me. Akɔyɛ mo mo play good. Edua bi wɔ hɔ. Edua bi wɔ hɔ. Yi yi yi, fa video no nko ato so ma me so. Aha, pause no ha, pause no ha. Okay, now this is pause no ama me. Fantastic. Pause no ama me. This is the larger perspective of it. Okay, nti ɛhɛ ni nie. Aha, nti ɛhɛ ni nie. Now pause it. Edua bi si hɔ. Ɛhɔ no yɛ ana pool guards ne tena. Aha, ɔno wa hɔ sɛ ade white bi wɔ hɔ. Wɔɔ na ɛwɔ no white no, ɛno na shower na wode dware, wode wɔso ho ansa na wato nsuo mu. Na ne side no, edua bi si hɔ no, ɔna pool guards ne tena. Na mostly pool guards no ana na ɔmo yɛ mmienu mmiɛnsa. Na mmienu mmiɛnsa no, ɔmo nyinaa kɔ ɛkɔ tena dua no so. Woba na wotue sika no a, na ɔmo de tag na bɔ. Nti sɛ akwaraa no tue a, akwaraa no bɛ ɛkɔ akɔdware a, ɔbɛfa baabi a pool guard no wɔ no. Ɔbɛfa yɛ pool side no, mpanimfoɔ no deɛ no, ansa na wakɔ nkoraa no mu. Ɛna mostly no nso, ɛna nsuo gu fam hɔ, ɛtumi paw. Wate aseɛ, bra Kofi? Ɛtumi paw. Ɛna nkoraa no nso mostly no, ayɛ na ɔmo pɛ sɛ ɔmo to ɔmo ho to nsuo no mu ankasa. Wɔn ha saa view ɛwɔ nkyɛn hɔ no. Nti sɛ nkɔfoɔ tete aha yɛ nkwalaa deɛ? Aha yɛ mpanimfoɔ deɛ. Ɛna ha no ɛyɛ 7 feet. 7 feet Ekyirɛ hɔ down. Paa yɛ 7 feet. A mi gyina mu kura, ɛdeda mi ti ha. Wo wɔ ka gyina mu Mi ɛdeda. Gyina mu a, ɛdeda mi ti ha. Deɛ a mi tenten si tiɛ no, mi gyina mu a, ɛda mi ti ha. Wɔn na ti akora ketewa tɔ mu deɛ, ɛna ɛbra Kofi, yɛnhu ne, yɛnhu ne se koraa na nka yɛhu n'ani. That is serious. Wɔn eti de bi nso, nkora no yɛyɛ tɔ ma mpanimfoɔ no tɔ ma ebi dive, nti nsuo ni gu ɛfam, ɛna ɛma hɔ yɛ toro. Wofa nkyɛn sɛ yɛ ansa na wabɛtɔ nkora nti no ebetumi pɔs no kora ama ma me. Sɛ akora no kora wantom. Wantom na paa no. Slip yɛ. Wɔn ɛyɛ very slippery. Meba ɛtɛfoɔ, yɛmfa aseda ma Eagle Wings Debt Recovery Company Limited. Wɔn na aso ase ma yɛde me mpɔtɛ mu ɛbrɛ wɔn. Mpakyɛw, woyɛ adwumayɛni anaasɛ adwumakuo kɛseɛ, obi de mo ka. Ɛɛ wo sika no nso no, ebi a sika no a ɛreba no muhu sɛdeɛ management ne si teɛ. Yɛwɔ debt recovery services ɛne yɛwɔ debt management. Wode ka kwan bɛn na abɛfa so a wobɛtuatua wo ka no a wode no nkakra nkakra. Yɛwɔ credit recovery advisory and training service. Ɛno nso no, ɛɛ sika no a ɛreba no wobɛyɛ dɛn na watumi anya aboa no. Insurance claim, ebi a wo wanya insurance bi, obi ntua ma wo, yɛntua, yɛtwetwe yɛn nan ase, yɛbɛkɔ akɔgye de ama. Revenue collection, KMA yi mobɛtumi aba aba Ege Wings hɔ, yɛn revenue yɛgye a yɛhu, moma mɛyɛ Asokwa assembly no, momna mɛgye, moma gyegye sika ma yɛn. Wɔn nyinaa ɛyɛ adwumadie kɛse a Ege Wings Debt Recovery Company Limited ɛyɛ. Patro frɛ namba esisi a 0247 8801 53, 0247 880153 ana 0500 100420, 0500 100420 ana 0247 880153. Bɔ mmɔden a na yɛni nkɔmmɔ with Eagle Wings Debt Recovery Company. Yɛwɔ Soame, ɛdan a Stanbic ɛwɔ mu na ɛbɛn Fidelity Bank, na yɛtumi nso aboa biribiara tumi akɔ so. A very quick one. Yes. Aduanaba, yes. Maame nfa baako bi nsɔ so. Last one. Ɛyi ɛ Ratri Park. Okay. Poolside hɔ no. Security no ɛyɛ very poor. Okay. Ɛyɛ very very poor. Ɔmo nya ade. Okay. Pool guards ni hɔ. We will interrogate. Very poor. No, no, don't say pool guard ni hɔ. Ɔmo baako fi ɔmo ɔmo. But maybe they may have approached it. But anyway, thank you very much. Ma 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 mame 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 mame. Okay, mame nkɔ Nana Prempeh wɔyɛ assembly member. At what point ɛna wɔn convert the rat amusement park no into a, a recreational center, swimming pa park ne pool ne biribi abaayɛ? Nana Prempeh ɛyɛ fankyɛ bra adeɛ ba assembly member. Nana, biribi abɔkɔ deɛ? Bɛkɔfi, Nyame adom, biribi abɔkɔ. Mete wo nka kyɛ. Ɛɛ, Bɛkɔfi, yɛgu hɔ nkakra nkakra. Wɔn sɛ me contest for first vice chairman wɔ nhyia so, nti megu sɛ meyɛ campaign kakra nkakra wɔ fam. Ɛno ntina bi a mede me ho asie kakra. Na menim Rotary Park, is it ɛyɛ out of KMA anaa? Ɛɛ, Bɛkɔfi, Rotary Park nyɛ out of KMA. Na maame nka sɛ wei ansa na mɛyɛ biribiara no ama yi. Mempɔtɛ mu. Megye di sɛ ɛɛ nka ne kwan sɛ meka asɛm yi ho bi because yɛ PRO wɔ hɔnom. But bakɔyɛ member of the executive committee a yɛboa Yewura Sampan with the day to day running of the assembly no. Ɛno nti na ɛbɛma bi a maka ho nti no, biribi a ɛbɛyɛ technical or ayi biara bi a may not be so much involved with it. But with regards to sɛdeɛ na woka no, But sɛ woda so ayɛ convener for revenue? Of course, I'm the convener for revenue. Ɛno nti na mefrɛ wo yi, because na mepɛ sɛ mehu sɛ assembly no da so a ɛyɛ in charge of Rattray Park anaa? Yeah, Bra Kofi, sɛ ɛwɔ hɔ nyinaa sɛ ɛm sɛ Rattray Park deɛ, wonim ho biribiara sɛdeɛ yɛyɛ park no sɛ ne ne si teɛ. Nti yɛwura ɔsɛse bi baeɛ no, ɛna assembly no nyinaa yɛkɔhyiae, ɛna yɛdwene ho ho sɛ park no ankasa wɔ hɔ no, sɛ nkora kɔ sɛ ɔmo kɔdi agorɔ a, apart from sɛ ɔmo abɛkɔ ɔmo abɛyɛ ɔmo ho piilolo ne nneɛma bi no, nneɛma a ɛwɔ sɛ nkora di agorɔ ne nneɛma bebree hɔ a ɛni hɔnom. The fountain na na ɛyɛ attractive, ɛbɔ nnwom ɛma nkurɔfoɔ de sagye ani no nso no, na ɛnom nyinaa yɛmɔ ne nsɛm a the remote no nsɛm deɛ yɛhwɛ bebree. Ɛno nti no, yɛbɔbɔ ho ɛfo nkɔhia sɛ adwumakuo a ɛyɛ Agro Print Limited ɛde proposal bae sɛ obetumi ɛde nneɛma bi abɛkeka Rotary Park no. Nana, wonim, it's very unfortunate. Gyina so na menwie me sports, mɛba abɛtoa nkɔmmɔ no so. Why I am compelled to hold on the discussion bɛba sisi a because me time na so ɛtiefo. I wish we can just pick Yes, Kofi, but before mame ma we go, mame mame ma kapo akwa kapo bi abakɔ deɛ. Good. Ɛtiefo, just five callers on this because me ba ebi I may not get time to interrogate on that. 0322498035, 0322498036 and 0243114497. Ma ma me ba heba. Na yɛkɔ ba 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 ba, Kofi, wonim sɛ 03224 yɛka ba heba center 98035, 03224. 98036 98037. Ɛtɛfo wo a wo dompe mu abuo. Wo a adeɛ bi a ɛyɛ dompe problem ɛyɛ wo dea. Ba ba ba. Bɔbɔden a. Ɛyɛ ba ba ba. Diabetes pressure ɛtwerɛ ne dam. Mese ba ba ba. Wɔbɛsɛ ne nyinaa. Ba o ba. Yɛwɔ ato nso agogo. Mese ba ba. Hospital n'akyi ba. Ɛyɛ ba o ba. Bɔbɔden afrɛ namba. Ɔma den papapapa. Namba no ɛyɛ 0244 083 482 0244 083 482 anaasɛ 0272 500 02 012 Okay. 0272 500 012 wofrɛ ba herbal center ɛbɛgye wo so na yɛne watwe nkɔmmɔ paa Wait us, Mame Mfala, this caller. JB, Mbeba Wabem. Good morning. Amone fa. Opiska Mame Tio. Mame sɛ bebree ɔfa. Yɛdeɛ wopɛ ntɛm ama me fa. Very brief. Mepa straightforward brief. Yɛnkɔ. Mɛnkyia obiara. Go to your comment. Me ba. Kofi. Yes sir. Yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ. Ratchet Park no. Ɛyɛ baabi a ɛsi ɛkɔgye yɛn ni. Ɛni sɛ baabi a ɛde ɛka ne sɛ ewu anaasɛ biribi saa ba. Nti wɔmfa nneɛma ntoto yie. Na deɛ esi yɛ no wɔfa ebi nsi bio. Meda ase. Thank you. Good morning. When you? Good morning, Kofi. Pacho hwani. Wa wo de hyɛ Kofi NDC. Kofi yɛnkɔ, ma me ntie o. Kofi, ɛyɛ awerɛhosɛm papapapapapa na ɛnɛ yɛate sɛ yɛn nkwadaa baabi a yɛdi agorɔ na Christmas anaasɛ Easter nti wɔn kɔdi agorɔ na yɛn nua yi akɔhwɛ ne ba. Kofi, yɛsrɛ mpanimfoɔ, wɔn a yɛde dwumadie ahyɛ wɔn nsa, wɔn nyi wɔn yam na wɔn nyɛ adwuma no yie. Okay, meda ase. Good morning, hwani o. Asante. Yes sir, hwan ni? Yɛfrɛ me Patrick, mekasa firi Ahensa Abonsuo mu ɔpɛ na magye wo so atɛnkie o. Patrick ma mentie o. Meda ase. Ɛɛ sɛ wotie nsɛm a ɛrebobɔ bɛ yi a. Yeah. Wei Kofi ɛyɛ ahyɛseɛ. Yɛsrɛ. Saa. Because mm, Because sɛ mpanimfoɔ a mo wɔn ani anna hɔ paa a, ebi a deɛ ɛbɛsɛ asi kɛse ɛbɛ bebie mu no, ɛbɛso asene wei. Okay, meda ase. Good morning, hwan ni o? Awobi. Yes, sir. Awobi maa kyerɛ. Bɛjɔ so. Akoma Ah, black ne ntaafoɔ no nyinaa bra abrɛ junction na mede waduru anɔpa yi. Maame ti o. Awobi me mu afisi afa. Bɛjɔ so. Ɔne sɛ John. Na abrɛ wo fɛ yɛ awerɛhosɛm anɔpa yi ma bɔto yie papapapapa kyerɛ sɛ Ɛɛ ade wei ɛkɔ so ɛkɔ so saa swimming pool swimming pool no tɛm biara ɛkame ayɛ sɛ ayɛ a na ɛduru baabi a wonnim mennim ade korɔ a ɛde ba wobɛhu sɛ nipa bi akɔto mu ahwere ne kra nkwa yayayayaya na. Meda ase abusuafoɔ yɛmfa last caller good morning right uh, yɛntumi mfa afrɛfoɔ bi abɛn nyame yɛ uh, the next 30 minutes yes kwadwo bonsu kwadwo bonsu bɛtena ase fantastic every discussion fantastic every question you fantastic. need to know former mayor ɛde ma Kumasi but Kofi, this me, nkɔmɔ yi ɛyɛ yes, very me wɔ me wɔ one sensitive issue to discuss. Okay. Kofi akora ne wu Sunday. Yɛn kɔmra. Oh Kofi mesrɛ. Oh yɛn kɔmra. Oh Kofi mesrɛ. Oh oh pressure ɛba ɔso. Maame ntie. Di asɛm. Akora ne wu Sunday. Yeah. Polisifo aba hɔ. Yeah. Aba bɛyɛ ɔmo hwehwɛ mu. That place should have been declared as a crime, crime scene. Crime scene. Now at the end of the day, mm. Monday yasa organize program wɔ hɔ. Ɛma nsuo na akora ne wu wɔ mu no. Yasa kɔ kɔ dware mu on Monday. Sɛ akwara na ngu nsuo no mu. Na owu wɔ he? Ɔtetɔ nsuo no mu bɛ wangu nsuo. Ana ɔkɔ owu wɔ he? Ɔkɔ wu wɔ hospital. Kofi ɔsɛ owu wɔ he? Ɔtetɔ de debe mu. Ɔtetɔ nsuo no mu wangu nsuo. Ɛna swimming pool no so yɛ dɛn? Ɛsɛ yɛ nsuo. Eh, so that place should have been declared as a crime scene. So police for no interest ɛne sɛn? Okay, eh, ma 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 yɛn nkɔnkɔfa eh, eh, eh.